Akopao ahwe so efri edadwada ebesi okuada ketremada wabodwem moja de di umu afro sania de nyina ye kan se enmonyam ka otumfo nyankopon amen mama yemfa sa akonyan so na yemfa yakokese ema asanteman wura eye opemso ene nananom yehwe na wotwe nyina ye na wotwe a nananom ne asanteman abre papa se kokowa na nya asem ketwa na yebeda obi bia se ewo kwan a obi ade boa se ne yede yedan yese jano kwan ewo twerɛsɛm no bible se obi wu na yansie ne yi a opon bampo ɛho wɔ mfasoɔ ɛkyɛn no enti nyankopɔn hyira obi bia ɔboa se yɛnkra yɛnana hema na ɔkwakura bibia ɔkyena dwumadie no bɛsɛ yakɔso na bible no nyinaa ɛyɛ mmaraso die enti yɛmɔmɔde yɛmfa hyehyɛ nananom de ato kwan so yɛmfa nyɛ adwuma na ebinom nso so ɛma announcement a ɛnyɛ nananom na ɛka nti ɔmo so hwɛ yie sɛ yɛfiri nananom nkyɛn ɛde ba no ɛna ɔmo kyerɛ mu yie na entimi ɛmo afɛfɛɛfɛ nananom kyerɛ sɛ ɔkyerɛ nwumere firi no so kɔ ɛna mo bia mpia bonte ɛyɛ anadwo ɛnyɛ awia sɛ na bi sɛ ka no dabi na sɛ anopa bɛda na yakɔboa yie no yɛ nyina yɛ ho bɛba kwa nyina yɛ kɔbɔ gyido ɛwɔ menhia na ɛnyɛ fɛfɛɛfɛ na ɛnyɛ kamakama ɛyɛ nwumere firi nwumere no so kɔ no ɛsɛ ma obia mpia bonte sɛ ne nananom de aba no CEDAR awaso yɛ de mpaebɔ ɛta dwumadie n'akyi sɛ eyi yɔ no nya bɔkɔ sɛdeɛ efiri ɛnɛ ne da ɛtɔ so mmiɛnsa onyankopɔn ahwɛ so ama bibia kɔ bɔkɔ no yɛsrɛ otumfo onyankopɔn sɛ bibia so bɛwie yie na ɛdo kwasiɛ da yɛna na kɔtɔkɔhene ɛne na trankonya so de aseda akɔma otumfo onyankopɔn wayɛ dɛ wawa bibia ma bibia akɔbɔkɔ nyankopɔn hyira obi bia na ɔnyɛ obi bia kɛse saa bere yi deɛ ɛdubrɛ sɛ yɛba bɛsɔre otumfo nyankopɔn na wahwɛ yɛn so ama na wɔtwe no ɛnɛ yɛ midweek no yɛba bɛsɔre no enti yɛbɛgyae ama minister comfort ne ɛyɛ brother Lucky na ɔmode yɛafora kɔ adom ahemmaa no ɛna asɛ yɛyɛ anya technical problem kakra wɔ hɔ enti azuka bɛma so ɔboɔfa dadeɛ fa ɛna wakyenkye bɛfidie no nti sɛ biribiara tɔ no akwan so nyankopɔn ɔnhyira saa berɛ deɛ moma yɛnya no ɛma minister comfort ne brother Lucky na ɔmommoa no yɛmforo nkɔ adom ahemmaa. Oh, amen. Amen. Hallelujah. Amen. Yɛde Awurade ase, Awurade ayɛ adeɛ. Yɛde ano bɛka sɛ Awurade ayɛ adeɛ. Ɛsiane sɛ yɛda na adeɛ kye a wokenkan Psalm 30 verse 4 ɔsɛ monto Awurade ho nnwom mo a moyɛ n'ahotefoɔ monyi ne din kronkron no ayɛ yɛwɔ din bi wɔ hɔ a nnipa de bɔ ɛwɔ ne ho but yɛwɔ din bi nso wɔ hɔ a ɛyɛ kronkron ɛsɛ woba a tumi a ɛwɔ mu no ɔsoro ne asase ɛbrɛ w'aso ase ɛma din no ɛdin ne Jesus anwummerɛ saa din no anwummerɛ yi yɛpagya ayɛ ne kɛseɛ nam nom toɔ so biewa no na fa seda ne a yɛyie ma Awurade deɛ wɔma yɛakwanya wɔ n'anim ɛna anwummerɛ yi bio so yɛ ne kɛseɛ no tonto ho nnwom baabi biara a wohyɛ yɛ ne yɛnka mo ma yɛnda Awurade ase yɛpagya Awurade din yɛyɛ ne kɛseɛ ne din kronkron no yɛhyɛ no animuonyam ɔne yɛ no adi no yie bia wɔno ma yɛ ne kɛseɛ asafo Awurade wɔne yɛ no adi no yie mama yɛ ho amasɛm sɛ tɛtrɛma da bɔdwea mu na mo kyɛ kɔ so de yɛ mu afusane a ɛyɛ ato ɛyɛ deni mu tumi na akora yɛ yɛda wase wɔ hene yɛpagya wo din yɛtontom woyɛ nyame yɛda wase yɛnti din bi wɔ ɔ a ɛyɛ da
home mire free. Hallelujah. Matona ayeyi woyo oine awana do Yesu akwatino owure Yesu Kristo ni mejifo abana ayeyi oine ani matuna yoyo matuna ayeyi unyo hallelujah wanado akwatino owure Yesu Kristo ni mejifo abara ayeyi ore kani eti wo krokro ya mi fe wo krokro ya ore ya mi fe eradie eja wo krokro oine aya mi fe wo krokro ya anyume wo krokro ya fe Okroya fe eradie eja okroya yese aya mi fa ya mi okroya enu ti wa ma ya wo ya mi wa ma ya mi ma wa si abara ya no fukesi Yesu eja me ya mama mo anaju onya mi ama ya wo ama ya ni maruasi owatapa ya no fukesi Yesu olo Yesu ya ma eti ya na ya tu se ya no fukesi olo ya mama mo oyine ya ndamfu kesi ya no Yesu adamari me ya mia wa ya oinya ide wa ya ni wasi Yesu ya ndamfu kesi Yesu onya mia ma ya wo adamari yo wa ma ya ni mawasi eradie ya nofu kasi ora Yesu ya mawabo etu onyame amawo mama wadi ani mawasi ya nofu kasi Yesu yera Yesu etini ya bebrebe anyumlei atoya bebrebe yeyina ya tusa yera Yesu waya maye anayumeyo yeyina emala dibi basiana ana wasi yere anyumleni ya bebrebe adoya bebrebe ora Yesu bia wan na to nyunu wo fie ho waya mami ni wo sebali ya rode ya wada wasi ya da ya sosio mama saya ya dia ya baina ya oyinya ya bada ya da radio se nyumra woni ya na tinu ye baka wonu tumo ya raira ya pamo ya radio ya nyumra ya bada ya da radio se Yesu ya dia ya bayi wa ya oyin
did cast Yadia Baina, Yada Satu to me. There's somebody who got him. Yadia Baina, Yabada, Yadia, yes, somebody could have the young so call for and everybody did. So many now, Yanadia. Then I was saying, out for you go for there is someone Tamana say, everybody sa everybody sa and you play my everybody sa my and you play out for I am myself I am myself Tamanasio everybody sa out for I am myself I am too many more everybody sa Eti everybody sa Anulai Mayani Waya Oidia everybody sa Oidia Mayani Waya you would crocona, and you know you're so would crocona. To me, now, as I was. And you may have one more. Amen. Amen. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Yadian Monyama asafo rade seneden so wedding kunim ede amaye. O kan Exodus ngomana. Bible mayati ase se eya ebra Israel fokodin nkwasum mu ewo Misrim asase so emfie mako 430 years. Na won sufre edu asafo rade anim na duru se rade beyi wo no. Awurade yi ne difo awurade eyi ne difo aye friend Moses ena kwaji Israel for free enkwasom no mu eti ma me papa me nua wo fie wo haw no wa mane na wonam mu no age se odifo ebem age se nyame akoa nyame nsa wo no so nyame dom ewo no so ebem na awieye bremu de nyame eyi na akoa nyame eyi ne difo ama oman Ghana so be fa no so de ogie aba ama awurade ma na akoa no nyina ye Bishop Albert Saki Kopon ana awurade ayi no ene watena na agwam so osoma nyame asem amana ba wufie ho osoma nyame asem amana ba wadwuma no mu osoma nyame asem amana ba wonsra bam ho na di enkunumdia abrel ebremo yansa ebra no yabekọ Bishop Abesaki Kopon enchen na yamano akwaba papa yamao akwaba eba sida our program no eso also for mejo so hallelujah amen. Mamensa enchi ahwefo na tiefo biom me mamonyina ajo na sida hours so ahwefo na tiefo ebra so sabre de fa phone no na fra obi na obi so fra obi na ka kire ne se sida hour bre no aso se ebra so ye tie onyankopon asem ewia ya gina so e de abompae na ansa na no yanko Facebook no so ene Facebook no so ayehye ne YouTube ho na wana ene omone ya som na yama omo akwaba enti osofo yebeko akochie omo ewo Facebook no so Bishop nyame onhira opi ye hwe eye Facebook wa ye hu inhraba ewo so ogina so we say thank you Jesus. Margaret Agri ewo so Edith Amua ewo so Mary Akwa ewo so Linda Owusu enso ewo so eye Mary Akwa enso ewo so eye yenua Emmanuel Ejey enso ewo so
Vida Osei Sapon and so ewoso Alice Amwatin ewoso Onu Anthony and so edidi Agwanya minshira me to so a Anna the center ene esom Agnes Nyame ejina so Alice Amwatin ejina so Grace Sam ene esom Moses Ando ene esom Ochir Gladys ene esom Upon David Patrick Osei Akoto enso ejina so Williams ejina so ane dodona ejina so fi ma beto aso upon David enso ejina so Mary the Rose enso ejina so Samuel Danso ejina so Sanso na Grace Sam ejina so ASPP wono nso ejina so Sanso na Agnes Nyame ejina so Abena Safua ejina so Moses Ando enso ejina so Ochire Gladys ejina so dodona ejina so a omobo Chedompa Ellen Frempon ejina so den Matilda Ajuma ejina so Esuma no root ejina so Sabre mon ko YouTube na mo YouTube mo kakra mo YouTube na so no mo cheche mo na yanka jangum Nana yere enso ewo hobi Nana Deborah Afriye enso ejina ewo so bi ana amoako Monica enso ewo hobi Hallelujah Amen YouTube hono Patron Sabre dia mo share link na mo fa mo comment mra na mo kan chiro bi se brena so se ye di CEDAR awa jumadi no branya me nyina baby bia wo hwe ye free se oman foforo so oman Ghana baby bia obi a mo share link no mo mfra mo mabusua mo na fofo se brena so obi biara so hwe ye otie ye no onfa insio NC aya television so na no so nyankopon to media kire wo CEDAR awa yi so aya CEDAR awa aya ota kese na wo SOMPA no aya djuma Abraham ne Isaac nyankopon ota no aya djuma di adanse bre nyamema empempem na na di adanse sabre so obetimi abomodin se o documents bia o CV bi o passport bi obetimi di aguso onkrata bi promotion yi fato so na amafo di adanse obi so hweye otie ni bibi yare omen obetimi di ne photo atoso obi so hweme obi tie me ne baby bronsam ya afa no nomum eya fre ne nsem bronsama cho baby wafanu nomum obu wa wura no bonimo insan no mu abrabobon ne mo fanu photo no to eye TV no so anasa radio nanim na onyankopon honhom na kasa de nsa kana ebe yesa solar oko hefa Damascus a oko akose nyamema na Bible say ayiramo bi eden enti ayiramo no tito oba no photo no so a oba no so a tumi biara bone nchichiriye biara na Awurade ba yeden Awurade ba ye ne dan sofo obeje no Awurade nyame honhom ne yato no so a nyame besane no nyame befa no nomum hallelujah the Bible say baby nyame honhom wo bia no ahofidie ahofadie ya dan ewo ho enti wa wo hwe me wo dan mo ho nyame honhom ba ho wadwuma mo nyame honhom ba ho baby bi o hwe ya wotie bia nyame honhom ba ho hallelujah amen na wotwe na ye kan ye ba fidie so pe ensema ye de bra hwefo na etiefo nyina ne se ehimfa na ye janom nyankopon no wo where is the God of our fathers na no na ye yidafo amienu eye eda efiada ni eda memene da si ho se ade bi a aye den ewo nipa fam no nyankopon ni Bible se ye den enyamone na ya so de no nyaden kura asofo ade bi aye den wo nipa fam no ye de banyame anim a CEDAR wa team ye de ban emre afena me hu se maba na mo nya ba chapel no hallelujah amen and you say with God all things are possible hallelujah amen azuka say nyame bemu a ye den hallelujah and nyame bebemu ana nyame mem nyame bebemu ana say nyame mem enu nti na ye yi se niam ne bi ho ya na motuo enti efiada ene memere da wo so betimi atu na mo aba na ye se oba afa ewo eye den ebra na def ahani
na da fiada ne de eye Friday na ankasa no meche communion wan ama asafo ba bia nyame ba bia oba be pi ho na mechere ndi onfanye na no so adanse no so ye pi Bishop nyame nshira hallelujah amen timon shanon so adanse no so eye pi hallelujah amen enti sabre yi na me bo nka ye se eye fiada ene memna eye anopa eye anopa de yoye enye adwumere enti eye anopa no nkono na ya hye adwumedie na ase enti mon shanon so papa mon shanon so papa sabre yi de ye be bie twerɛsɛm no akɔ Acts chapter 12 asomafo no nyuma no eti du mienu ye munsia kosi du baako ahwɛfo ne atiefo ye woni pa bi o makɔ haw ne amane mu a na nipa fam de obɛka sɛ enye ye biom aso nyame ba mu no nyame gye ne ma efiri ade na ye den wo won so ade a aye den eni bi ne sɛ emra nipa ye frɛ ne sɛ Sarah wabo abrewa ni kru abo akokora na ede wo nipa fam se obetimi ayeden awoba obetimi anyense aso nyame ba mu no nyankopon dom won yes ade na ede se yede onipa beto agata menamu na wetimi apie biom aso nyankopon ba mu no jata no nyankopon suma na bofo eko jata menanum na twerɛsɛm ne sɛ entimi ankoba sɛ jata nkura ho na ne mawurempo entimi ti won nyina sɛ nyankopon na ba mu ɛno mo amunya akwanya ɛhwɛ yetie yɛn na yɛ ne wo ka Shadrach ne Meshach ne Abednego asɛm sɛ baabi o mukɔ duru yɛn na mara kyekere won mara no kyekere won sɛ yɛmfa won gu gem na yɛnyɛ dan yɛnku won ɛna abusua mara bi kyekere obi sɛ fie hɔ apam bi kyekere obi nome bi kyekere obi a yɛabusua mu nome abusua ma pam sɛ ufifie hɔ a uwu ntem unyiri nkyɛ ɛna nyame ɛbɛma wo wenyina kyɛ nyame obeyi wo ayɛ dan afirim ɛna mara bi kyekere obi sɛ ufre busua no mu a waware sem nye yie onteme nsom nyame wo ye adwuma na onteme nkoso wo ma o ma no be sei wo ye investment a enteme nso aba na nyame ba mu a Jesus eno na yakacha na wotwe se nyankopɔ ba bibibie mu a enti fra awurade no mrem awurade nya ba mu pɛ eye yie enti yanhwɛ se nipa bi so a wakoduru abrabom nipa fam de obeka se enye yie biom aso nyame ba mu ya nhwe twerɛsɛm no asomafo no mati dum yeri chemu nsia kwesi duba ko se anajo no a Herod ebeyi no akro no na Petro dasrafo ba no ntemu a wode nkonsonkonso mienu agu no na wenfo a wogina puna no esre fiase no na hwe awurade bofo begina ne nkyɛn na dan mu eshren na obo Petro nkyɛmu nyane no se sɔle ntem na ne konson ne firi ne nsa egui na obofo ne ka kire no se bo waboso na hye wo mpaboa na oyɛ sa na wɔse no se fla ntoma na di machi na ofura didi nachi na onim se de obofo no yɛ no ampa efiri se osusu se ohunu nani so ade na otwa mu awemfo a odi kan ne wɔ na wɔtɔ mienu no ho no oduru dade pono a ɛde kokro no mu no ho na ɛno ankasa bue maa no na ofura di twa mu bro no baako so na ntemara obofo no gya no ho na Petro ni baa ne ho so no ɔka sɛ afei na mahunu ampa sɛ awurade asoma ne bɔfo abeyime afri Herod nsam ene de Yudafo man etwen no nyinaa mu amen hallelujah hallelujah amen praise him the Lord hallelujah feed our team hallelujah amen amen ne kyerɛ sɛ ɛnyɛ hɔ wa wo hwɛ me a wotie me hallelujah amen amen ne kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ hɔ yes nyankopɔn asoma na bɔfo efre so se baby bia Peter wo wa fiase ho biara omonko sara na wotwe
bosumi ena nwumere afi nyankopon besan ya soma na bofo wo a wo hwe ya wo tie yen obi man so obi kuro so kuro akese mo ni kuro anketu mo onyame bofo beba ho obeba akosra oba no oba akosra oyire no ukunu no wapomoden no wadwuma no na nyame bofo no ba ho a nyame gosra ne sane a o adansidie baba na sa adansidie ma adansidie baba hallelujah amen osofo sa o de ba hunam fam a bebra na Peter aduru no na de da so asa ye de na to afiase na yi nipa omo wen bom sa hodo nan ba nan se won wen no na fast share na echi no ye yi no enne ye de da ye boni bi ato obi so ye de yade bi ato obi so enne ye de eka bi ato obi so ye de sujade bi ato obi so ye de boni nchichire ne boni nhyeso bi ato obi so mogemu yade bi ato obi so oboni ye bi ato obi so de o hia ye se nyame bebem nyame nya bemu a menim nyame a ena meka no ho asem a kire wo Abraham ni Isaac ni Jacob nyankopon ono na meka no ho asem a kire wo sida awa nyankopon sida awa nyankopon sida awa affordable chie eye SOMPA affordable chie ye gina so no ye bo Yesu din ye bo onyankopon tia Yahweh ni din no onya bemu a ebe ye yi o ene de won say midweek bia ye ba na ka ye biela ne tum na wo so di wadanse ba ma me no nko asore dem o sida asore dem enti MCR moma ye nko asore dem na entie nipa bia onyame ba mu no na hwe se wo so nyame ba mu na wotwe ya oba mu na de ya enti ye nko asore dem na ye nko hwe adanse mienu pe na nhye wo nkuran MCR Azuka MCR mon check my volume no ma Yenina ye tie SOMPA Seko de be ye wo ade ampa so erade mani be anche na me wu me ye me ho ade wie ye na me sape me banechi no me pese me wu me banechi no eche pa yi 7 years na awo ne ma asori dem ho CEDAR asori dem ho na me ba ho na me ba ne papa ka kire me se ko wonyem na obe wo ba na ye no krenso ebem aye frɛ no ma metema a obi enim ne wo CEDAR asori dem ni mu ene ye madanse ye toso mienu ebusiafo me pa ncho me ma mu CEDAR me nim sa mo ageme so for Christ ye frɛ me Francisca na me ma me ne ma Ruth anase abawa Ruth me pese me ne mo share me testimony kakra aye nam odifo Albert so ama me nsaka me pese me twa ne tietietia na me ne be ma na ti ma wo ba ko batene yenye me ho ade na eda edi kan ya me de ba CEDAR sorry dem no erade nam odifo Albert so ebe so me nsatia na ye de kawa ne hye no na o hye me nkom se ko ye be ye wo ho ade ampa so erade ma ne be anche na me wu me ye me ho ade wie ye na me sape me banechi no me pese me wu me banechi no eche pa yi 7 years na awo ne ma asori dem ho CEDAR asori dem ho na me ba ho na me ba ne papa ka kire me se ko wonyem na obe wo ba na ye no krenso ebem aye frɛ no ma metema a obi enim ne wo CEDAR asori dem ni mu ene ye madanse ye toso mienu adanse ye toso miensa mikura na me nenete wobedi US ememu 10 years getting to 11 years na wo so file be fire but na ayedin enimguase bebre bem but ni nyina erade nam odifo Albert so e de akwankyere gu fom maame nenso ene amene mo kase me mabeka mi kunu ho e wo America me ne me mamienu erade nam bishop so ema ba ko ye citizen ne ye penino so nyame adom ono so mam so ne kwan so ebe ye citizen
de edu so bie mu no me ba ye friend ma metema a wona me ma me wo Ghana no ne pepe system ebeye bibie wo ho nti ye gya me ba no wo Ghana a obi anim no wo CEDAR sorry dan nim na de won ne se akra no mountains bia a omobekọ bi Awurade okobi emerade fa bishop so ehye ne nkom ema ekan kranhyesem ekira akra no enne ejidifo me pese me ka hye Awurade no nyam se Awurade waye na oye no so wanye no kwa me baneti Ghana na nso omaye no America citizen eda abofra ne asori mpenifo ko mountains no the last time bishop share no kom say ko fa o visa na emom no enye bosome enye afe na emom enne ya akọ na ko fa o visa sada na akra ne ba fie no a ofra me say ma odifo ahya me nkom o se me nkofa me visa no ebo be ye 5 o'clock me call ye mailbox ni mu no me call ye no na mpa omo deliver akwala no omo approve akwala no America we no the document ni ye de call ye no aye kire say obetimi aba America na emom no omo approve ye no so anya kwa omo aye no citizen a me baneti Ghana enso why citizen me pese me kan we hye nipa bia a wotie mi nkran say sene abrabo ni tie bia edin sen a Awurade obeye wate acha sede kra Awurade obeye madanse no wa mesre mo metwa so na obi so de ne dia ba me da mase bebre minim se Awurade eguso ehira CEDAR emma na nya obotre na wodi ebeso so Awurade nhira obi bia odi forbet Awurade nhira wate mama me da wasepa na ompa ebo a odi mame obo mame Awurade nhira so fo abase Awurade nhira mo asowofo nyina asofo yima minim asowofo ni nyina adi mesra wa mama odi fa che me mesra Awurade nhira mamo se Awurade nkoso mama hoden na omana mo so enimu aye ni a ye ni bi no Awurade nhira mo bye bye asafo de Awurade CEDAR nyankopon ayeni papa de Awurade ayeni abrante ya wogire hai eye maami ba otoso mienu ni ka akire obabo won kranma mu na abrofo afri abrochire ba Ghana se wo ba be fa players bi akọ abrochire na ye players maako enan abrante yi ka ho ebra wo ba ye no o bobo no obi atia abrante yi na so ehwa na ne nan ahyase e pro mami di America ebehu papa mami si council say o ka kire ne say eyetuo na ya to abrante ye ne nan me gidi so de beto screen so na wo ho bebre say etu aboba ya to ana ewo ho no na papa ebra mami ne behu a wo man akwankire no etu abobo say ye die yo ene ekwa abrante ye ne gina ha no ebra basa no abrafo mamenka aje kakra nkyerɛ na yɛnti ase sɛ ya wo fipi Awurade de dom nipa aye friends talent and oba sase so obi ane de ode baaye abrantie Awurade che no ball na academy ne be fa no ko ese ne ball obo nti omokohwehwe no kwa amode na kopie nkraman mu encha ye kra mbete se academic nya kohia ya na abrofo bi aba samagya mu nyina kopie abrantie ne fa good ye friends of our golden diaben boot no Ghana the whole Ghana mokoshia eduru sa abrofo ba be fa nipa 4 no ye de omo akobobo wo Europe no obi de ne nan kakra ka ne nan kaka ne nan ni nyina na pro san fa ne nan no to so na obi ahwe de hia se open Awurade na wotra Awurade nyuna ase na Awurade bo ho ban no ne nan ni nyina te se de ya tutu ana se ye de ne nan ni nyina wura jam anso nshranka Awurade se omo kan se je se ye ne nan ni surgery eno mamme edi mreka me ka chese we de ye obron sam anwuma te Awurade de ne sabe ka ne nan obesan ahye mpobo abobo abrante na chef ahye foot kena ho no onsam bon no chese nyame ntimi nya bi ma wo se Awurade ye bi ma obi na obo wo nsam a oh adanse no wa around ho a ebi betima towo so
efiri hɔ no ɛtoa so kɔɔ ne babaa so me baba yi so wɔ school nursing training wɔ Kwalebu ɔda sɔre ya de nan ahono na efiri ahono ɛna otwa de sende me na ya woda sa de be chikla ya woda de be chifie da ɔde ba me ba so me ho so oban nursing student nurse a bibi anye no oda sɔre na kyerɛ sɛ maame no so no maye tu pe wo ɔba ne bɛma nti Bible sɛ ɔtere ne ni amane toso ye hia sɛ Yesu sɛ ma mo nya mpa boda Yesu sɛ mo mpa na ma nso wiem ti Michelle sɛ 2024 nye SEDAR kwa na ye bɔ mpa enye SEDAR kwa na baabi bi owu bia ye sɔre Awurade ahokeka kwan so bia no fa ho hyem na Awurade abɔ ho mpa ti we enye Awurade nsa na atwuma bon saa na bi ko obi baso ti sɛ wasɛe ko obi baso yes wewu anso afi we Awurade bɛhwɛ wo so amen Awurade ho ɛma ho ma asɛm amen me pa chaw enti Friday me bae ɛna me de kyerɛ so for maame o so se anya adwuma ɛna me call papa ohu ya na o se dabi kwafa de bla me ana meye yankopɔ ni me die America ko fie kwafa de kroba papa hu me mɔbɔ hu me sɛ ni me sitie me hu mɔbro no wasa ne nan nyina ɛyɛ tun te sɛ de obi atu na duro no ɛna no ya akwankyere maame wɔyɛ ya yɛse yɛnkɔyɛ kidney test kyɛsɛ test no ahodoɔ bebree ɔkae kora de yɛ kumi ɛna bɛ papa sɛ yɛkɔyɛ afei deɛ biribia bɛhyɛ ne bo ha mokɔyɛ ne bo na yɛse ne nsono na aboba bɛgu ne bo ɛne yɛsan kɔyɛ ebiem a yɛse kidney stones bi wɔ ho nsuo tae ho yɛsan kɔyɛ ebiem a afei yɛse typhoid papa ma yɛ akwankyɛ na ɔmo no keka sɛ wei no wɔwɔ no papa ma yɛ akwankyɛ na afei de yɛhu sɛ akɔyɛ ulcer ɛna typhoid Awurade adawroma wahu me mɔbɔ ɛna watimi agye me mɛyɛ ama me n'ani nyinaa akɔ sɛ deɛ na asie ɛna ɔkɔ ɔninie maame nurse ɔninie anyame adawroma wɔyɛ no gu ase yɛle wɔ su ne nyinaa firi me so papa meda wase Nyankopɔn hyira mama ɛyɛ Awurade na ayɛ wo a ɔhaw bi wokɔ yadeɛ sɛ yɛ wo ba ɛyɛ wo ankasa wokro wo yere megina danse so sɛ wofiri dɛm hɔ akɔ anaasɛ wohwɛ yɛn anaasɛ wotie yɛn no Awurade ma na yaresa no bi ntɔ wo so amen wɔ Yesu ọmụma mmiɛnsa ɛna ɛwuo ɛno na ya maame a ogyina wɔn nkyɛn ɛka kyerɛ wɔn sɛ ɔne nsɔfo bi ɛwɔ Kumase ɛwɔ Atwoma Koforidua ɛyɛ SEDAR Worship Center ɛhɔ deɛ ɔde ɔmo ba ɔmo bɛnya ba ato ɔmo nan so a obi a honhom ekum wɔn ba nipa a ɔkum ba firi wɔn so no ɔntumi nkum ɔmo ba ɛno ɛna yɛ maame ɛdi ɔmo bae afei deɛ ɔsɔfo aban ma mo ntoa adanseɛ no so yo mama ɔsɛ deɛ na Awurade ayɛ ama mo yo SEDAR for Christ ababa yi ne yiri ni ba abrantie ne yiri ni oni aba de gyina ne nkyɛn no na me ne wɔn nyinaa wɔ ahafo gɔɔso akyi me ne wɔn ti kuro baako ti ababa yi wɔ wo a yɛbɛha aka akwadaa ne mma eti wɔne na kuma yi nyinaa nyinsɛn na kuma yi nya ne deɛ wɔanya ɛyɛ ma yorɔ paa ti mɛka kyerɛ me nananom sɛ mɛkɔ wɔ wura yi ama me ne wɔ wura yi nkyɛn makɔ bɔ wɔn amane na makɔ ka kyerɛ wɔn sɛ me wɔ odiifoɔ bi ɔyɛ bishop wɔ Atwoma Koforidua na sɛ me de wɔn ba hɔ a ababa yi bɛwo afare ho afare ba ɛkɔ ka kyerɛ wɔ wura yi ne maame ne papa wɔn ampopo yɛ ti eti eduru mmerɛ bi a meba ha me mma nkyɛn na me de ababa yi baa yi te me de ne baa ya wo ada kansere me de ne bɛkyerɛ papa akwankyerɛ koraa no ɛho nneɛma nyinaa papa faa yi wɔn maa no biribi a wɔmfa nkɔyɛ
wa ma ya nkoto twe tie wo ma na baba yi sanyi se biem ana ma ne ba papa ho se wa be hunu ha de a omra na o be kan kire papa se foforo aba ti ababa yi nko asi mu ba papa ma na kwan kire ma ne be ye enti da no me wo hwa na obi be bo mama ne se ababa yi kunu ejare kwan se onko go su fie onko tran hospital mu na kan no ha na ja wa wura ho ti me wo hwa na obi be bo wo ko be na wo twe obi be bo mama ne se yesi awo aka no na me se na hwan na kan ye yesi abrantie no wo maame wo wura yi moto bi otu ye wo no wo maame no empa ya na me mmo se o be kwa kodura sompi ame de urade ase am sisi da nyankopon obi ani ho amede na basi da fie ha ama na manim agu ase enti sa wo mawu ababa yi di no si da nyankopon wo de mame hu sampa utumi enti me kwa afuom me ba ya na obi ka kire me se ababa yi ne na ase o mo atwam ekọ wo mo fie nipa ne se wo de ohun wo mo ni wo ehunu ba nam se na kasi da nyankopon no oni kofodua amen ya kakra no ade achi ye no o mo soma ye se me ka kire me se ababa no no okunu no o maame wo ma ba wo de akoda na ba one tia samna shase no ose onyem na woka no mo han ka ede ne ko hospital okowo na ka no de omo ba akora nka ho aye ba ko aye mienu aye miensa enti kromofo de omo nim se e ma me koyi obesan aba onfa e ba ma enti ba ko ekoka kire ma me se omo aba anso man fa ba amba eno se se man fa ba amba na sida nyankopon na nka onte ase so nim se sida nyankopon eyo te asefo nyankopon ade chenye na ma france mama we die yakọ ye de wonana aba ade bia afre wunsem ade bia wa bere ho erade de bedomo what ya semna mama ne kan oso onfa obi ama hada ama na nim anya den ama na nim enwu aseda mama kro ya no de soja ni bi ba ha na ono soso na wadi awumawu sampransa a ode ne ba ha me bompai ma na nya me fa me so e che ne ntafo a ode ntafo no free tema e ba ha ye be ye den me ana me to nkura ne din ma me ya na ode safo no so bai yo enti wo wura yi ya se sa sofo no a wa ma na nya ba no wo be ba no wa be hwe no na wa de nyame ase enti na ye be gina ha ye be de nyame ase ade fefe si de nyankopon enam papa so aya ma ye ye de nyame ase afa papa ne na sofo egu da yi mu nyame nhira wo bibiara so ama ya de kasie se ya ma me da wo ma Bishop. Praise God, praise God, praise God. Hallelujah. Yamoyensem ayefo yamoyensem awrade. Wo nioma na ye den ama amanfo a sida awa nyankopon no ba mu no. O wadanse no. Enti wo a wo hwam ya wo tie me. Enu nti na meka che ye wo ohawbo ha ye no bom paye ewo afidie iso ha ya ohaw no beko. Na wo hawbo wo so a yese oya dan otu anamo enu ti na yesi fiada ene memreda obi kura fresa ochena obetimi aba na meso obetimi aba ochire ye wasolufie ochire ye wasolufie fra no pa no sa ko se 12 o'clock obetimi aba oba betu ye wa asolufie enti yenhwe oba obo o se me ba ba bia meda ene bebe bia sebi me kwa ko siesie mo me kwa ko gu nsuo ana sa me ya mi hu ya ana sa me dware ye wo bia fefefa
oba ho obenya baabi kama eye bibibia nsio bibibia washroom bibibia nsio furo bibibia kama enti ubetima bakura beda aye program no 2 days no ubeti ubenya baabi ada kama ena ya show acha open nearby guest house and say hotel so offer numbers 3 ya na say me baby enti afiri na ekoya ye free fidie iso a wa wo baba bibi afre say me so meba azuka meba we afre me so meba me frita krade ba me so me frita meba me dia meba me pese me da so rufia na say me pese guest house bi ye reservation mame na ye huni pa e ba na ye ntoto mo akifefe eye 2 days program no SOMPA ya osofo be den ebedwa nyame be ye nyame CEDAR awa nyame be ye nyankopon na ne masoso ye de aye ne ma afa na me hu se mo abacha wo hallelujah amen enti program no e ba so enti sabre ide e bi afa na wo de wa fidi ato so a share link no for obi say ye be bomb pa be 5 minutes adie bi aye den me so me be gina fidie so ahye me di nyankopon di nyame tumi say ayare samra ho ope ba wo so nya bi opa kwantu nyame ma obi ko nya wo ade awurade ma ne fa onya wo ade e ma kan cho se mo amoba no mo fa hani eye ewo emra awurade be fam so na da fie dankasa azuka be che ade ya friend say communion we am obi obo yare abetra no so ache obo ayese ya obi adome no apam yesu moja de na yem nipa yesu nankasa kan Matthew chapter 26 say ono ankasa ofa kruwa no communion no o say ya ono ankasa ni moja eya apam fofra wa hwie eguo aman bon fafri obo ha onana no boni obi boni de no me abrewa tu anamo na rade beye ye mafidie so say sofo eya friends are solia sem send your be ya o how no ebeko na wa so da owo mu na koso na som nyame enya fa be bia ye bo Kristo din no kwarimu ne e kan kwaje sem bia tena ho na som awrade na so woni asore kode ya no na ebetima kase obetimi abadwan anasa woni ye mo pa o CEDAR hour na bu tanti anyame de oba asase so no emrem ye hwa dance ye nam CEDAR hour so eba won so obetimi asend no voice note no aye den aba wo WhatsApp line na de kan na de toso mi na manfo wa dance no mo bebre mo send ba last week and then the week ye bo a month for voice note dance na no ahye utie bi and the fiada last week Friday so ye be line to mu more than 30 minutes a month for dia dance a month for gusu a line no e dia dance samre fa wo so nsuo esi eye fidi kese no so samre so wo documents bi a fa good TV nanim and radio nim and ye bom pa ye kese mienu osofo etoda na nyame asoma abofo enti enne ye besere awrade se obi bia wo hwe ye wo Asia Europe America Australia Africa country bia utie ye won kran ne potem Eastern region kofodia ne potem takwa ene ne potem ho nyina sabra utie ye watakwa ne potem ho nyina takra de ne potem ho sunya ne potem kumase ne potem ho enkuransa ne potem ho utie ye wasawi ne potem ho utie ye ewo Esrem Northern region 5 ne nyina ne potem ho utie ye ewo Volta region ne potem ho mi gina bompa ya sre rade se na bofo nya den na bofo me ya odan emeyo eye Tony Broni nyame abofo me ye den amesra hallelujah amen kasa urade Yesu ena nwumrei ena no pei ena homachen ena na dwi ena wiei sabre ya wasama ba sa osuma wo bofo ema ne koji Peter urade ena yesate ye anano yesate biomo sa osuma wo bofo ema ne koji Daniel osuma wo bofo
Emma no kosra Sarah. Oh yo bonino. Osuma obofo. Emma no kosra Maria. Emma ne domono. One ni nua na busuani Elizabeth. Ah no so wabo abrewa. Aya tu ni din so yo boni. Obofo no ko ho pe. Niama nyina ye. Enti sabre ya. Ewrade yesrew. Se soma obofo. Emra me fie ho. Me ba ne nchen. Me dwuma mu ho. Ma warie no mo. Ma wo sem. Ma kwantu sem. Me kraten sem. Bambono. Se seya. Ewrade ye mame. Se seya. Obofo mra. Enfri osoro mra. Nyame wo sransane. Enye wo china o. Se seya. Be wanu na bomba. Be wanu na bomba. O be ya wo pray. O trini ni anamani boso. Oh. Eye juma bebe. Srawade se na bofomra. Na bofomra. Na bofomra. Na bofomra. Na bofomra. Na bombe wa shani. Se wa ya wo bofo. Na bofo Africa. Emma bofo. Europe. America. Asia. Africa country. Jesus. Also for empire esendru so yebo se wo hawo no se ya wo se rade mo abofo mbesrame se ya dwuma sem eye yade a o se abofo mbesrame eye bone chichire ya eye owuo krakrabi na awura fie o se rade abofo mbesraye eye kratasem adwuma sem akwantu sem ekabia ka se rade yesu me so me hawo na ni rade soma wa abofo no mo mbesrame se ya onko sra me ba no me kunu no me yire no me juma no wo yeso demo se ya bia wa no wo yeso demo abofo sra bia wa no abofo bia wa no Jesus Christ. Erade me jira wasem so bibia o hwame a o tie me jira erade wasem so say erade ma wabofo nko sra no amen say ya amen na me abofo be sra o amen na me ngo sra be sra o amen na me tumi be sra o amen me abofo be sra o amen o yeso demo ka amekese miensa amen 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 resa enye ho
be bompaye oda na dwe hye Awurade nsa ene da ye bone bi bompaye se Awurade me da na dwe hye nsa Yesu demo da ye bone bi obi aso ye twabo Yesu demo ene oba beda Awurade ma ona anya wo de Proverbs chapter 3 verse 24 also obeda na wona be ye wo de in the name of Jesus your bompaye de asanteman e hye Awurade nsa ye ka kye Awurade se Awurade nkoso a no mo asantema ho ban sambre ya nana kwakura yi eyi yo no ochena yebesan atoa so onyankopon ma ho tutu enyina nya boko yemfa hye Awurade nsa efiri opem so ne natena konyo mema ma omo ahoden ne anya asem ketoa omo koni obedie bere ne nuama nya memma nipa bonefo bia mfa omo ho nyim wo Yesu de mo bi wa no mebon pae asantema Awurade ho tutu enyina wo Yesu demo obi bi oba ye ni bi won na wo tu onka Awurade mo bia ho ban Awurade mo bia ho masem wo Yesu demo wo Yesu demo amen ya bompa ya go nsio ne documents no so obi bi a wapeja wo nsio me bompa se nsio bi ekuta ho enane Yesu moja amen enane ayaresa nsio amen sana ne ensankyerani nsuo yodi nsuo be ye biara adanse emra me bompa se documents biara me frɛ adanse egu so me frɛ adanse egu so me frɛ adanse egu so Yesu demo amen ye de mra na ye adwuma sabre de wo mpaibo bia opese me ne wo hwe wo TV nanim ye numbers ne ye miensa no every 10 kosi 11 of frame me menya bre ne wa bompae ebia ena wuti obi adanse also pa adanse bi frɛ na me no mompae waso da ye bi frɛ oba bi wadwuma bi number no ye 0557 000 967 967 0557 0557 000 967 967 number to so mi no 0557 0557 30 90 80 0557 0557 30 90 80 80